Mema wo akwaaba a ɛmfa wo mbra Ghana Nsɛm TV GH so. Wɔfrɛ me Adwoa Sɛkyin. Mene So when I wie Jubilee House foɔ issue press statement tenten sɛ President Mahama ɛretu kwan. Ɔrekɔ Japan, ofiri hɔ a ɔbɛkɔ Singapore ansa na waba back to Ghana. Na guess what? Yɛ presidential jet a ɛyɛ adwuma hwee nyɛɛ no, ɛnyɛ no na ɔde kɔɛ. Na mmom wafa taxpayers' money de acharter the most expensive luxurious private jet ana wɔde tu kwan. Yes, you heard me. The most expensive, luxurious private jet. And then Mahama is living like an Arabian king. Your presidential jet, Sammy Gyamfi, ɛne Okudzeto Ablakwa sɛ ɛyɛ fit for purpose, ɛkɔ long overhaul. Ebetumi akɔ wiase afa na nyinaa no, ɛnyɛ no na ɔde kɔɛ. Yɛ presidential jet a, Brogya Genfi, ɛsɛ Africa nyinaa yɛpɛ three best presidential jets a ɛka ho no, ɛnyɛ no na ɔde kɔɔeɛ, na mmom wasesa Ghana yɛ taxpayers' money ɛde ahire the most expensive luxurious private jet a every hour biara wɔtua not less than US$20,000. Nti ɔrekɔ for bɛyɛ 10 days o. Saa 10 days na ɔrekɔ no, nti multiply 24 hours by bɛyɛ bi a 10 na hwɛ sika a yɛsɛe no ɛwɔ ɛyɛ daa private jet a warent. Na you see, Okudzeto Ablakwa, ɛberɛ Akufo Addo na ne nkwa ɛda asane yam a na ɔhire private jet, ɔhyɛ yɛ bɔ bi ɛbɔ no, ɔhyɛ yɛn no. Tie, wowie a nyabotrɛ ne ti asɛm no a me ne wo ba bɛka no. NDC ba na nipa a wodi anim no kɔfefa saa private jet yi bi a na wowɔ abɛn no mu a, you resign? I'll resign. I'll resign because what? Wo bɛ resign? What may resign? What? Why? Why should I stay there? May resign because the mayor no is on principle. Ɛnyɛ personal. Ɛnyɛ sɛ ebi a me time President Akufo-Addo anaasɛ me mpɛ President Akufo. Debi, it's the principle. Wei yɛmpɛ ne toto, yɛmpɛ ne no a Okudzeto Ablakwa, yɛtwɛn wo resignation letter. One na wɔsi based on principle, wɔsi ɛnyɛ Akufo Addo na wɔtan no, na mmom ɛyɛ based on principle. Nti sɛ aban bi ba na wɔ aban no mu na president ne kɔrent ɛyɛ private jet a, ɔbɛ resign. Nti yɛtwɛn wo. NDC foɔ no, mɛ sɛ propaganda ne ntorɔ ne akɔhwi a wɔn de ti Akufo Addo aban de gye tumi no, they are getting paid for it. Biribi a wɔn ka ti Akufo Addo biara, it's coming back to haunt them. It's biting their ass real hard. Wonya youth sɛ Okudzeto a so reckless, mmerɛ a yɛsi yɛtɔ bi di ama wɔn no, he kicked against it. Ɛma obie na no ka sɛ si yɛde plane kura fa private ayi bi a ɛna ɔda so toɔ. The conscience is there. Was the NPP transparent when it came to Transparency. Yeah, presidential jet? Because at the time, no Okudzeto raise concerns about say Omampeni, na Danko Akufo-Addo charter plane to kwan. The question was, NPP aban etumi ɛkyerɛ Ghana foɔ sɛ this is the state of the presidential jet ɛni nti na Omampeni. Ah, I did not follow parliamentary discourse. Was it a luxury? It wasn't luxury. It was a necessity. One tear discourse of course so. Ɛne yabɔ ne paa. Because at the time, concern ɛbaa yɛ ne sɛ even though Omampeni na Danko Akufo-Addo no use no, na ɛyɛ Liberian president ɛbɛgye use, so that was the question na. Meba, meba. Okudzeto They twisted it. And then no, osi saa ɛyi no, ɔde sɛ defence minister deputy. At the time I listened to him, adeɛ no deɛ is fit for purpose. Ewiase nyinaa no, military jet a ɛyɛ papapa, Ghana tɔ so three. Table tɛne yɛ na afei deɛ ɔɔka ne sɛ ɛnyɛ papa, yɛn fa nkɔ. Okudzeto deɛ a ɔka yi, ɛnna ɛbaa yi, onim planes ɔde tu kwan. Na me mmɔ so wɔ ha, me serialize. Yɛn nyinaa na ne egu Legon hɔ ɛna ade ntorɔ saa sɛ nso akyiri di wɔn ate gu nse ɛyɛ saa ne yɛ no woso wɔ NPP ɛna ato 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 ahɔ yi nom Professor Mills mo bɛfa amo ɛna akɔ okɔ na akɔka CJ ho, CJ ho ɛna odi ntoraa ɛna wasan ɛde abɛyɛ wei sɛ yi na ne nsɛm a egu hɔnom ɛne nea ɔno aka yɛ a kyerɛ sɛ entangle no. If you were to have conscience, me Adwuma no a yɛde ahyɛ ne nsa no, ɔbɛyɛ dɛn? Obɛtumi ayɛ. Nti ɛno ne yɛhwehwɛ. Ghanafoɔ na de John Mahama abrɛ yɛ, ɛna ɔde John Mahama brɛ yɛ no nso so, ɔde John Mahama baeɛ no, ɔmo sɛ John Mahama na ebɛtumi ayɛ adwuma no ama yɛ. Ɛnɛ yɛakɔ swear in, ɔno na yɛ the President of the Republic. Yɛn nyinaa yɛ wish ne well, because ɔman no sɛe a, yɛn nyinaa yɛ dɛn? Yɛte mu bi. Nti yɛde yɛpɛ no yie, na mmom sɛ aba bɛhyɛ aseɛ yi yɛ yɛtumi anya krataa afiri. Ɛfrɛ no sɛ Charles foɔ no hɔ yɛfrɛ mu sɛ Charles foɔ no wɔn fo nam yɛ sɛ Charles Charles obi bɛka sɛ Kwasi Charles o. Dabi dabi headmasters na wɔ Ghana no. Ɛyɛ wɔn fo nam yɛ sɛ. Conference of Conference of head headmasters no. Wɔn se. Obi anfa aduane mmra. Obi anfa aduane mmra. Na maama no ka kyerɛ sɛ nkwadaa no aduane na wɔn di no ɛnyɛ. Ne sɛ wɔn ti no yɛbɛma wɔn aduane papa adi. Ɛna nkurɔfoɔ hwɛɛ so na yɛto aba maa no. Wɔba yei, wɔse mo aduane na wɔdi no yɛ ɛnyɛ koraa no. Ɛno no koraa no, Na so yɛmfa nkyekye. were you Na momfa no, aduane were you mmra. expecting anything different because yɛto aba wie yɛ no warehouses a ɛno ɛdi nnuane gu hɔ wɔn abu ani ansɛ aduane no. Asɛm no na yɛka no, ɛna Enti yɛka sɛ, aduane no hefa na akɔfa no? wontie me. Ɛno na meka kyerɛ sɛ, ɛnɛ no, aduane no a yɛse yɛde ma mo a ɛnyɛ no koraa. Baba store foɔ aduane nyinaa yɛafa. Tie me, Asenkwa, aduane no a yɛse yɛnyɛ no koraa, wonnya bi nni o. Ɛnɛ yɛse wo maame nyɛ banku ngu wo bag mu na fa bra bɛdi. Wo maame nka ayi, ɔmo ma konkonte ne adeade, yɛmfa rɔba nkyekye wo saa na akyɛ. Aduane no a yɛde ma wo koraa no a yɛse yɛnyɛ no, ɛnɛ yɛmfa mma wo, na mmom wo ara fa wo deɛ bra na bra bɛdi. Ɛhɔ na yɛbɛhu sɛ Nhyehyɛeɛ no nsonsoɛ wɔ mu. Nti me deɛ, deɛ na meka no nyinaa ne sɛ, Ghanafoɔ yɛma yɛn ani nna hɔ, yɛnya aboterɛ ne yɛntwɛn. Ɛnyɛ seesei koraa na yɛbɛka asɛm yi. Asɛ asɛ kasa de wode anigyeɛ bi na wo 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 predicte sɛ bi a. Dabi, I will never. Me mpredicte doom da. Me wɔfa asefoɔ no bi wɔ school. Lizzy, deɛ me ne no ba, ɔwɔ school. Mepɛ no yie. So ɔno ɔkɔ waka banku ama no? Dabi, dabi, ɔmba, I think sɛ ɔbɛkɔ next week or so. Okay, nti wo prepare sɛ ɔbɛka banku ama no? Yeah. Menim sɛ ano no deɛ sɛ anɔpa bia mɛtumi ade aduane akɔma no a mɛtumi de akɔma no ɛno deɛ meni problem but me mese majority of nkwadaa no na yɛka wɔn asɛm o ɛnyɛ deɛ wo a wowɔ sika wobɛtumi ayɛ it's about nkwadaa no nyinaa mɛtumi aka kyerɛ nnɛ put it on record sɛ Kwasi Kyei na kaeɛ mese sɛ ɛnɛ yɛka sɛ nkwadaa no ankasa mfa wɔn aduane mmra anaasɛ awofoɔ no mfa aduane mmra a nkwadaa no almost about 80 to 70 to 80% ɛbɛba fie aduane no nko ara yɛka sɛ wodeɛ yɛyi biribi afiri ɔsɛ wɔn si expenditure ne so mm. nti ɛba yɛba bɛfrɛ Ghanafoɔ ne adwendwene ho wodeɛ ma yɛbɛsɛte committee wodeɛ ma committee no ntena ase na committee no nka sɛ sɛsi a no yɛhwehwɛ nneɛma mu nyinaa no aduane no na ɛbɔ Ghana ka nti awofoɔ bia mfa aduane mɛtumi aka kyerɛ sɛ 70 to 80% of the children ɛbɛba fie Awofoɔ no ntumi mfa nkɔ, wɔn nso na wɔbɛtwa yɛn anum. Ɛna aduane no aduane no aduane no, ma maama nso abɛka kyerɛ sɛ aduane a ɔdie no, ne nkwadaa no di wɔ sukuu kwa, ne kraman koraa nni saa aduane no. Nti early days yet, momfa aduane no nkɔ, momma wɔn hyetɔ. Hyetɔ nso deɛ seesei Nyame adaoma, wokɔ Dakodwom hɔ a, ebi sisi kwan no nkyɛn, motɔ a na moatɔ dɔkono aka ho. Dɔkono nso a mobɛtɔ, monhwɛ deɛ yɛde rɔba no akyekyere ho, saa na akyɛ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnsɛe. Deɛ ɛwɔ ba wɔ inside no bi. Moakeka banku no moabobɔ no ntampe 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 na agugu wɔn chɔbɔs no mu. Wɔn kɔ a na nnɛ all of a sudden akɔ akɔ wie sɛ nkwadaa no obiara mfa aduane mmra. Na NDC foɔ woka a wɔn nsi meɛ nka. Moasɔre akɔ akɔ sesa aduane a buffer stock foɔ aduane nyinaa no aduane nti moakɔ sesa aduane nyinaa kɔdi. Wɔn a wɔkɔtɔn kɔtɔn. Master baako na ɔkasaeɛ no, ɛyɛ ɛfɛ bani asɛ hwan no. Mm. Ɔse sɛ, ɔse ne sukuu anwa baako kura ni hɔ, anwa. Wote hɔ na NDC foɔ no bɛsesa kɔɔyɛ. Wantumi ammɔ wa. Ɛnɛ woka sɛ nkwadaa no nya aduane ni. Me se, yɛba bɛhu. Deɛ ɛnya hui. Afei na yɛba bɛhu paa. Dr. Kwasi Kyei Danso. Ɛnyɛ nyinaa ne sɛ, mm. ɔnyɛ ne ntɛm. na ɔmfa nkwadaa no aduane no nkɔ. Ɔma yɛte aseɛ sɛ nkwadaa no bɛdi aduane papa. Sɛ sɛ ɔso ɔno deɛ ɔde bɛma headmasters na Aha, ɔnyɛ problem. Bezes na kɔtɔ. Headmaster, headmaster ya, wa headmaster administration. Me hu yɛ headmasters deɛ na nka mo hwɛ nkwadaa no wɔ school. Ɛno yɛsɛ yɛbɛbrɛ mu sika. Mo nkɔ dwom. Man no nso kasa, headmaster no nso kasa, ɔsɛ ɔno saa na ɔmo pɛ. Mm. Nti mo yɛbɛma mo sika. Na moakɔ dwom, moakɔtɔ abalima, moakɔtɔ gari, moakɔtɔ apɔnkye, moakɔ akɔku no na mode ama nkwadaa no adi. Enti monkɔ na monkɔ nkɔtɔ ma nkwadaa no na wɔn mu ni. Adeɛ a yɛde hia ne sɛ free education na ho nte kyema. Ɛho te kyema a yɛne wɔn mu wɔ bi ka wɔ Ghana ha. Hmm. Ɛni kwan sɛ free education ho te kyema because already mo ama yɛate aseɛ sɛ mo ba bɛyɛ ne yie ama ɛho atɔ yɛn. Mo bɛpɛ bɛpɛ nsɛn better sources of funding ne ade. But His Excellency Nana Addo tena ase for 8 years no, yɛn ho sɛ funding no obi a complain wɔ ho. Ɛbere biara sika no kɔ, biribiara yɛ kama. Ɛna school biara ni hɔ anaasɛ aban adwuma biara ni hɔ a yɛbɛtumi aka sɛ bi a ɛka bi nni baabi on and off. Because ebi wɔ hɔ a wobɛyɛ na yɛtua wo ka. Anaa nyɛ saa na ɛteɛ? Enti no wose wɔba na wɔba bɛyɛ ne yie a, adeɛ a yɛhwɛ anim ne sɛ ɛnɛ ɛna yɛse nkwadaa no fa aduane no mmra a, woyɛ ready sɛ wokɔ a yɛbɛsrɛ anɔpa tea mpampa. Oats no ɛwɔ sɛ ɛkɔ. Koko na mobɛyɛ a momma koko no mu mpi. Momfa milk ngu mu. Condensed milk, paanoo ka ho, paanoo nni hɔ a, monyɛ donut nka ho, kosua monkye bi nka ho na nkwadaa no nnidi. Awia no, wɔn nni wɔn mo no anaasɛ wɔn biribi no, fried rice ne adeade, momma wɔn bi ni. Anwummerɛ, shawarma, pizza ne adeade, momfa nkɔkyekyɛ nkwadaa no na yɛnhu sɛ morefeedi nkwadaa no na wɔatumi aba wɔn anim. Dɔkta Kwasi Kyei Darko, meda ase. Na mobɛba abɛtra ase na moabɛma excuses ɛna nkurɔfoɔ bi akɔwia. Mahama, wo nkwadaa yi ara na ɛkɔwia aduane no. Ɔnkɔ dɛ ya na ɛkɔsɛ sɛ wɔte sɛ President John Mahama abue n'ano akɔndɛm deɛ wɔn yɛɛ nothing wɔ support wɔte sɛ wakɔndɛm saa act no sɛ yɛakɔ bubu buffer stock nkɔda no aduane no akɔdi wɔte anaasɛ wɔwɔ news item bi a ɛkyerɛ sɛ wakɔndɛm ɛyɛ ne dɛ mo akɔ sesa nkɔda no aduane adi memfa ho awofoɔ momfa aduane no nkɔ na mo mma no nkɔdidi na mo mma no di ɛde kɔ na wɔn didi a wɔn bɛ wɔn bɛyɛ akɛseɛ. Mobɛba fie no moahonhono na moayɛ fine na mo nso mo ani agye na moahwɛ mo nkwadaa no. Momma yɛn ani nna hɔ. Momma yɛn ani nna hɔ. University foɔ no nso abie o. Wɔn nkrataa no aba. Woka kyerɛ sɛ first year foɔ no yɛ free. Nti ɛno ara ne sɛ sɛsi a nkwadaa yi kɔ George nso ahyɛ aseɛ. Momma George no mo. Ah, George kɔ university. Ah, ntɛntɛm na KN University. Wanya ne biribiara wayɛ ne nkrataa. Nti wotwɛn sɛ ne tuition fee no wɔn bɛtua ma no. Ah, wɔn antua a ɛsɛ me ne wɔn bɛ me ne wɔn de bɛka wɔ so. Dr. Kwasi Kyei so de bɛ ne na na akontia ne n'ani abere. Right, abusua aha ɛyɛ Wuntumi 101.3 Red na afei Wuntumi TV ɛna wɔhwɛ yɛn dwumadi no yɛ Talk Ghana. Mɛne Chairman Dr. Edmond Pompepra na afei Dr. Kwasi Kyei Danso ɛna wɔ fie ha yɛdi nkɔmɔ. Quick one, maame mmra yɛwura Ɔpɔmpepra hɔ. Eh, Doc, yɛnhwɛ eh, Parliament seesei ɛdeɛ eh, eh, first set aba. Kyɛ den a quickly na sɛ na ɔsi pɛn ɔwɔ 4 years paa mampanyin pɛ ntɛm wayɛ biribi ntɛntɛm no nti no appointing committee nso wɔn dwumadi sɛ biribi ahyɛ asɛ ntɛntɛntɛm nti no ɛɛ committee no wɔn constitute awie a ɛɛ first deputy speaker ahiavɔ na ɔyɛ chairman ɔbɛda ano ɛɛ NPP 4 4 a ɛwɔ soɔ no ɛyɛ Afenyo-Markin.